for Jesus, Empire body for Jesus, me free my kumamo, cancer will Eya wona watanya body, the chama kani na mami, mukutona usa ayeni, idimi huni na mama. Ejunyami watu ndosu watu What
Nipa bako misi osha ejina o no kuto neka wasentiwe no o beye mawakuma soye nipa bako misi oka ebemu nipa bako misi osha ejina o na anɔpɛ nso yɛhyia ɛwɔ dwumadi ase yɛbɛkɔ so ade awurade ase anɔpɛ baabi a wobia yɛma wakɔ aba ɛwɔ Kuman 97.1 ɛnɛ ɛyɛ Okuda Empire bɔ yɛn kasa nkyɛ koraa no yɛn papa no mu asɔfo a ɛnɔpɛ wɔn yɛn ɛde hwɛ mu abɔ mpae a yɛre bɔ mpae asere awurade hɔ ahoɔden de atoa so anɔpɛ mpae a yɛbɔ strength to move on, strength to strive ahead, strength to press on. Anɔpɛ baabi a wobi awurade ɛma wɔ ahoɔden foforo na watumi ɛde akɔkan ɛwɔ Yesu din mu. Anɔpɛ asɔfo a anɔpɛ wɔn ɔrehyia abɔ mpae ɛyɛ yɛn papa pahini Reverend Peter Atagye a ɔyɛ district minister Ebrio Calvary na yɛnua Berima Emmanuel Abuaje Ofei ena yɛnua Berima Duke Fifis Nonko dancer anɔpɛ Erade nka ho na Erade ɛyɛ wadom ɛbra yɛrehyia na yɛwura Empire bomu ɔsɔfo yima bedi anim kan ɛma yɛde Erade ase na yɛwia yɛtua so asɛ Erade sɛ Erade ma yɛ ahoɔden bibia yedu bia wasitre mu strength to move on, strength to move on. Ahoɔden ɛtɔdɛ bia na wa ahoɔden apem ɛtɔdɛ bia na nea wohwɛ kwan no wuntumi nkɔ biam but ɛnanɔpɛ yɛsrɛ Awurade sɛ mpaebɔ yɛkyi may you receive new strength na watumi de atoa so ɛde akɔkan ɛwɔ akwan nyinaa mu. Awurade nhyira wo aha ɛyɛ Kuman 97.1 ɔsɔfo Abuaje Ebusiafo ewe yɛn Radio Yesu Kristo mu yɛrebie ngano na no pɛ yɛde Nyankopɔn ase de na yɛyi ne nkamfo ne ntrontrom ne mpagya ɛde amano ɛsane sɛ ɔsɛ na ɔfata ayeyi Psalm 150 verse 6 so sɛ yɛmania ɛhome nyinaa ɛnhyira Awurade din yɛn no pɛ yi sɛ nkwa wɔ mu tekrema da abɔdwem na mogya ɛredi emu afusane Mesho so baby one na wade Nyankopɔn ase yɛreda Nyankopɔn ase na no pay yɛreda Nyankopɔn ase na no pay wona adom ne mobro hu a ɔde ato ne maso yi ni adoya ɔde ɛyɛ ne madai yɛreda na ase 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 Psalm 34 no ose o mon kamfo Nyankopɔn mo ne me embom na yɛn kamfo Nyankopɔn yɛn krabe hoahoa ne ho ɛwɔ Awurade mu ene anɔpɛ yi sɛ tekrema da abɔdwuma yɛreda Nyankopɔn ase yɛreda Nyankopɔn ase na anɔpɛ yi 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 ɔno a ayɛ ne pɛ ayɛ ne dom ne mɔbro hu na atɔ ne maso na wanya ne yɛn afi yɛn nan yɛnyɛ obi bia na nya ne sɛ nea me no yɛnyɛ yi na sɛ adom yɛ ama yɛtumi asɔre a yɛreda Awurade ase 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 ɛna nɔpɛ yi yɛreda Awurade yɛreda Awurade ase yɛreda Awurade ase ɛna nɔpɛ yi yɛrepagya ne din yama ne din ne so yɛrehyɛ ne din anuonyam efi sɛ ɔno nkutoo ne n'ase sɛ no ɔno nkutoo na yɛyie sɛ no ɔno nkutoo ne mpagya sɛ no ɔno nkutoo yɛbɔ yɛ mu ase ɛwɔ n'ɔdom no ahengua n'anim ɛka sɛ kronkron ɛne ɔno asafo Awurade yɛrepagya ne din ɛna nɔpɛ yi yɛreda n'ase yɛreda n'ase yɛreda n'ase yɛreda n'ase yɛreda n'ase ɛna no David ebisa asɛm bi sɛ anka me nso koraa me ne hena ɛna w'Awurade wodɔ me sɛ ya na w'ani kum me ho saa yɛreda Awurade ase yɛreda Awurade ase na anka bisa sɛ esikafoɔ na anka betumi atena se ana wo betumi akɔkɔtɔ nkwa anka wo ka ho bia na bisa ho sɛ anka de bia home a yɛ home sɛ anka prepaid meter bi ɛbɔ ho ɛna anka yɛtɔ na anka yɛ home a bisa sɛ anka wo bɛdi na he ɛwɔ asase so ansa na ewiase akɔ na awie yɛreda Awurade ase yɛreda Awurade ase
yɛre de Awurade ase empo emre Ghana ayedin ewiase ayedin ɔno Awurade nankasa awowa ɔda so ekura ɔde wokɔ ɔde woba yɛse enkwa wowɔ nkwa na wowɔ ade nyinaa yɛnhwɛ nea ɛwɔ akyiri biara yɛre de Awurade ase na nɔpɛ yɛre de Awurade ase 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 na ntom ne mmɔborɔ ho no nti yɛre de Awurade ase yɛre de Awurade ase yɛre de Awurade ase ɛwɔ Yesu Kristo din mu yɛre de Awurade ase ɛwɔ Yesu Kristo din mu yɛre de Awurade ase in the name of Jesus. Yɛtoa so ada Awurade ase ama yɛn abusuafo nyinaa si etumi fa telephone ne ɛfrɛ bisa sɛ mo ho te dan no wɔ Yesu sɛ Awurade adom wɔn ho ya na mpa ɔsɛsɛ ɔgye n'ase ɔsɛsɛ ɔgye ayeyi abusua bi ɛretwa agyaadwo abusua bi ɛresu ni nyinaa mu no kyerɛ ne sɛ Nyankopɔn ne nea eye ɛna ɔyɛ ɛde ma ne mma yɛre de Awurade ase ɛde ama yɛn abusuafo nyinaa sɛ Awurade abasa no ayɛ kɛse wɔ bibiara so wɔ Yesu Kristo din mu yɛre de Awurade ase. We thank you for our families. We thank you, O Lord. Our families, we thank you for our parents, we thank you for our siblings, we thank you for our spouses, we thank you for our children in the name of Jesus. Ebusiafo yɛre de Awurade ase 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 yɛre de Awurade ase ama yɛbusua yɛre de Awurade ase yɛre de Awurade ase yɛre de Awurade ase yɛre de Awurade ase ɛnɛ anɔpɛ yi a ɔno Awurade no wawowa yɛn wahwɛ yɛn so ɔno Awurade nankasa de yɛn kɔ ɔde yɛn ba yɛn abusua yɛre de Awurade ase yɛre de Awurade ase na nka abusua no koraa anuonyam bɛn na ɛwɔ mu abusua yi koraa kasika bɛn na ɛwɔ mu nanso ɔno Awurade no ɔno a ɔnhwɛ nipa ayɛyɛ de ansa na wahyira no ɔno Awurade nankasa ahwɛ yɛn wawowa yɛn ɔde yɛn kɔ de biara ɔde yɛn ba de biara abusua no ɛda so ɛte ase edin no ɛnsesaeɛ edin no ɛmpepaeɛ edin no ase ɛnhyewe yɛ abusua ɛda so ɛte si ayɛre de Awurade ase yɛre de Awurade ase ɛwɔ Yesu Kristo din mu yɛtoa so ada Awurade ase ama yɛn namfofo no ɛna yɛn kuro yɛn man Ghana Awurade de yɛn adua mu asomdwe sonko no Awurade ne de adom yɛn bambɔ sonko no Awurade ne de abɔ yɛn sɛ Awurade nankasa emre ɛte se mu ɔda so ɛkura ne ma no yɛre de Awurade ase bi ɛwɔ Yesu Kristo din mu yɛre de Awurade ase bi ɛwɔ Yesu Kristo din mu ogididi bibie na no ɛna no pɛi yɛ de Awurade ase ama yɛn kuro a yɛte mu yɛ de Awurade ase ama yɛn namfonom yɛn nuanom wɔ Yesu Kristo din mu ɔno Awurade nankasa ɔno Awurade nankasa wabɔ yɛn ho ban soronko ɛte sɛ na nka kuro bi wɔ so atumi wura mu a na obi mpo ntumi mpue mfini dan mu ɛsiane sɛ obi a ɔni nea ɛreto no nanso yɛn de Awurade de akyerɛ yɛn kwa yɛtumi pie yɛtumi kɔ ne nam akɔgye mframa asan ba yɛn dan mu yɛtumi pue kɔ yɛn nnwuma so ɛsan ba yɛka sɛ yɛre de Awurade ase yɛka sɛ yɛre de Awurade ase yɛka sɛ yɛre de Awurade ase ɛwɔ Yesu Kristo din mu yɛretoa so aka kyerɛ Awurade sɛ ɛnɛ da ɛnyɛ nipa bi nti ne yɛahyia mu ha ɛyɛ ɔno Awurade ne nti ne yɛahyia mu ha na n'asɛm ma yɛte ase sɛ baabi a bɛnu anaa baasa bɛhyia wɔ ɔno Awurade ne din mu no ɔne wɔn na ɛwɔ ɛno nti yɛreto nsa afrɛ no sɛ ɔno mmra na ɔmɛtena ɔpon no ti ɔno Awurade nankasa ɛmmɛdi hene ɛna nɔpɛ yi na biribi biara yɛbɛyɛ wɔ ha biara no atumi adu n'anim bi wano ɛna nɔpɛ wɔ Yesu Kristo din In the name of Jesus, we ask bi wano ɛna nɔpɛ wɔ Yesu Kristo din nyame nkonko yɛto nsa afrɛ ɛna nɔpɛ yi sɛ bra yɛnsrɛ abɛn mu ɛna nɔpɛ yi bra yɛnsrɛ mu ɛna nɔpɛ yi bra yɛnsrɛ mu ɛna nɔpɛ yi bra yɛnsrɛ mu ɛna nɔpɛ yi na Awurade nea yɛba bɛyɛ wɔ ha biara ɔdomfo atumi adu w'anim wɔ Yesu Kristo din mu yɛbɔ mpae to nsa frɛ wo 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 ɔdomfo Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu abɔ mpae ojontofo no 18 Psalm 18 du ɔtwe oti Awurade ne me botan ne ma bankɛse ne me gyefo yɛbɔ mpae sɛ bosumi a yɛwumi a ɛnkyɛ na Awurade di na domerikan ho na aka 24 days na yɛrewura afifufuru mu
Awurade nkɔso nkura yɛn na ɔnyɛ yɛn botan ɔnyɛ yɛn guankɔbea ɔnyɛ yɛn abankɛse ɛnɔpɛ yɛre bɔ mpae sɛ Awurade nyɛ yɛn botan bibi biara ɛwɔ so ɛwɔ hɔ asie ahintaw a ɛkutia yɛn no ɔbotan yi enwiri ni nyinaa emfi yɛn asetena mu ɛpɛ ɔde bɔ mpae strength to move on, strength to press on, strength to continue in your pursuit. Your bumpire, Father, we pray for strength. Father, we pray for strength in the name of Jesus. Father, strength in the name of Jesus. We pray that your strength shall abound, O Lord, for us in the name of Jesus Christ. Father, let your strength abound for us. We who are becoming weary, we who are becoming weak, Father, your word makes us understand that. Isaiah 40 verse 31, the Father, in the name of Shadi brandele de ahwatino malabado shadi brandele de radabala brandele ayaka pala brandele de rekada brandele de bose I pala brandala daba radabala bado shada brandele de yakada brandala dada balabada rapala brandele de bose shadi brandele de radabala bado shadi brandele Rakada brantala daba ayapa labado shadi brandele debe ikada brandele debo shadi brandele debe rapala brandala daba ayapa la brandele debo shadi brandele debe radaba rakada brandala daba shada brandele ayapa la brandele debo shada brandala daba radaba labado shada brandele debe malabadi badele rakada branda la daba rakada branda la daba in the name of Jesus makapa labado shadi branda la debe rakada branda la daba in the name of Jesus. Yes, so Isaiah 41:10 so do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right arm. And open bompai say ready baby biara menam no me de me hu lereto so busumi me de me hu reto so na watwa kai nyina say ready ma won senifa enkura me. We are praying that prayer. I will strengthen you and I will help you. Obompai say baby biara wa boto wa yemre wa we di asasa and you are lifting yourself against the Lord. You shall strengthen yourself to the Lord. We are praying in the name of Jesus. You shall strengthen us. Therefore, Father, we ask for that strength this morning. We ask that you shall endow us with that strength, O Lord. Father, endow us with that strength in the name of Jesus. In the name of Jesus, rakada brandele de boshadi brandele de rapali bado shada ayaka balabada balabada boshada brandala daba ayaka da brandele de boshadi brandele de malabrantala da bosh ikada brandele de rada balabado shada daba ayaka palabrandele de boshadi brandele de rada balabada ayaka palibado shada de rada da balabada rada da balabada shada brandele de ya palabrandele de shada brandele de ba rada brandele de shada brandele de ba rapalabada balabada shada da balabada de rada balabada shada ikapalabrandele in the name of Jesus Christ, ayaka balabado shadi brandele de rada balabado shada ayaka palibrandele de rakada brandala da ayaka palabrandele de shadi brandele de Jesus Christ. Psalm 73 verse 26 my flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Your bumpy say wiki mu busumi mu now ewo ho asna fia kwawi any projected weakness to your body yadi biara ye projected yadi biara ye de twen yadi biara ere ma wo fa hodin enwura afefufura ereba yadi bumpy no pay say erade asem say the Lord is our strength to our flesh, the strength to our heart,
strength to our spirit. Obompai said, I overcome, I overrule, I cancel any program of illness, any program of weakness, any program of sorrow projected against me within this period. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every projection of pain, every projection in the name of Jesus, every projection of destruction by the enemy and his cause in the name of Jesus. Father, we pray in the name of Jesus and we cancel it by the power in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus, any projected illness, O God, in the name of Jesus Christ, in Isaiah chapter 8 the verse 10, and they shall plan and plot. They shall plan all they want in the name of Jesus. They shall talk all they want. But at the end of it all, in the name of Jesus, Emmanuel, you are with us in the name of Jesus, O God. Father, in the name of Jesus, this morning, O God, we speak healing into everybody in the name of Jesus Christ. Yaribi Eshen Hona Onimu Pose, Yaribi Eshen Ho, Yesu Christo Denemo, Yesu Christo Denemo, and Nema Wayarisatum, Mawayarisatum, and Tonosu Yesu Denemo, and Tonosu Yesu Christo Denemo, Wayarisatum, one more thing, Father, we pray that your protection in the name of Jesus shall cover us in the name of Jesus, our families, our friends, our acquaintances, in the name of Jesus. Let your bar, let your head of fire. We build a hedge of fire around our families, around our businesses, around everything that concerns us. And the strength to our spirits in the name of Jesus. Though our bodies, our flesh may fail, in the name of Jesus Christ. Malabado Shadi Brandele Debe, Rakada Brandala Dadabaha, Ayapalabado Shada Brandala Dabaha, Rakada Dadabalaba Debe, Yapalo Shadi Brandele Debe, Rakada Dadabalabadaba, Ayapalabrande de Bose, Yado Shadi Brandele Debe, Malabranda Dadaba, Rakada Brandala Daba, Radabalabados, Ikada Brandele Debe, Rado Shadi Brandala Daba, Rakada Branda Ladaba, Ayapala Branda Ledebe, Ikada Branda Ledebo, Shadi Branda Ladaba, in the name of Jesus Christ, Rako Shada Branda Ladaba, Radabala Branda Ladaba, Radabala in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Brando Kevea, Elebrema Dosaya, Elebrema Dosaya, Elebrema Dosaya, Elebrema Dosaya, Malabraji Calabre de Babala, Rakada Branda Ladada Baliba de, in the name of Jesus, Labado Sadi Branda Ladaba, in the name of Jesus. First Chronicles 16:11. Look to the Lord and his strength, and seek his face always. Yet to also Abompai said, Na ye woman ye de Rafi Fufrumu. Bibi biara ere ma won hwehwe Awurade akwan. Bibi biara ebe dada wo ebe twe afi Awurade nganase. Nsohwe biara ebe yi afi Awurade nase. Temptation biara ebe bre wo honhoma se. Ebe ma wo be hwe ase ewo Awurade mu. Bibi biara ere programme poor finish. Poor finish ama and none of pay you Yesu Christo dimu
na yesiwa no ewo Nyankopɔn tumi mu baabi a wo bia opagya won saba kon won sanifa akosoro na waka se Erade Yesu ene anopa yi da wase se wodi mi fi afia se pepenso a wodi medu yi wodi wadom Erika me ho na me de awie ewo tumi mu meka ewo Yesu din mu se bibi biara ni ho a ebe mama twe asan ewo Erade achi tumi biara ahyehyɛ sɛ ebe mama hwiase ewo Erade mu anopa yi na wodi mu bompai se biara yahyehyɛ etia me ansana afia kwa wie se mere ntumi bi wachi se mere ntumi hwehwɛ wachi kwan na mehwe ase Yesu moja siwa no na metwamu meka akyerɛ me kan sɛ mewie ni yiye mu mewie ni nkunimdi mu afi mewie ni nkunimdi mu afi mewie ni wutumi mu ewo Yesu di mu wo ahohoma wo hyehyɛ sɛ wo mama hwiase ewo Erade mu no na Yesu di mu Kristo moja edura mo hyehyɛ ewo Yesu lift your voice and pray In the name of Jesus Christ, Rado Shadebe, Rako Shadabranta, Palabrandele, Rata Daba, Ayaka Palabado Shadaba, Malabrandebe, Rakada Branda Ladaba, Ayapa Labrandele. I am finishing well in the name of Jesus. I am finishing well in the name of Jesus. Any plans of God, any plans of God, the devil, any plans, in the name of Jesus Christ, whatever they have put in place, of God, against our lives, in the name of Jesus Christ, we stand to declare, oh God, that their plans are thwarted in the name of Jesus. Their plans are being fruitless in the name of Jesus. Their plans are not in the name of Jesus. With our families, in the name of Jesus Christ, but the Lord is faithful, and He will strengthen you and protect you from the evil one. But the Lord is faithful; He will strengthen you and protect you from the evil one. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3. Yeri Bompai says, may the promises of God's strength, the promises of God's preservation from the evil one. We never see the evil one. Bible says we wrestle not against flesh and blood, but against principalities and powers and rulers of darkness in high places and in low places. Yes, they say, I feel the Quavia, Obia, Niesi, Yaribompa said, Sum to me biara, I fear be sorry, Wagana, so ever sorry, or Yamantam, ever sorry, Yabusian Fubiso, Yejina Yesu Demo, baby, I will be out here, Kayanunina Boom. We are left in a prayer against any orchestration of the wickedness, any orchestration of evil, any orchestration of shame, any orchestration of sorrow, any orchestration of pain against
against us. We are praying in the name of Jesus. To me, say, I will inflict pain upon the children of God. Yeah, bompire no pain. I will just them. May their devices be destroyed in the mighty name of Jesus. May every devices of such people be destroyed. Such powers be destroyed. Yeah, bompire. I will just Father, your word says that we are not ignorant of his devices. In the name of Jesus, Father, we pray. Weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds. So every plan of the enemy, every stronghold that the enemy has set up against us in the name of Jesus, Father, we come against it by the power in the name of Jesus. And we say, oh Lord, that their works are destroyed in the name of Jesus. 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 In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Lebra komara badana labrose. Lebre medoroba zike lebre mabadiaja. Lebre velusha balabrosa lebre kaliaja. Lebre kalaro kalile. Lebre niko zavalia. Lebre balike zende de baba. In the name of Jesus. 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 Lebre zavali brenicola. In the name of Jesus. Lebre pray, God. Labado shada bali brandele debe. In the blasola brabali kaba. Lebre shebele brenicola kavala. Lebre valija. Lebre valija. Lebre valija. Raga shada valia. Zaika mageza katale. Lebre valebro sabalinde. Lebre valila breshada baba. Rada bala brandele debe. Rapala bado shada debe. In the name of Jesus Christ. Lebre valareka shadalia rada in the name of Jesus, Lebro Java Lebre de Gaba, Lebra Colebre de Alababa, Ayara Badolo Capalia, Bapalia, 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 Rosinda Diacha, Licor Rabadil Kazaya, Leblano Lebre de Abapa, in the name of Jesus. In the name of Jesus. If you obom paye, Bibi Dao Kumaso, Nawachi, Bibi Dao Kumaso, Gosumi, Bibi Dao Kumasa, Orichin Radehon, Bibi Dao Kumasa, Oriche Radianim, and Ra na Yegusara Erika said, Ubekoso Ashe Rade, Ushe Rade, Quina, you say when you was na Ube sorry, baby be away to be a year bompire no pay, say a radia ye beside the one in him, and a pelbecosa, yes, Radi said near Eda Yan Kumaso Ayesha Crown, on me and on Kaye, and a pelwe beside the bid there where I didn't. Yadi bere we yanim ere bompire serrat say ohun ye mobo ne da wo kuma so bia wo pese obi serrade no every yere bompire won ye rade ni kita ho anopai won ye rade ni kita wo se mu misa na mu benya na mani de awie peye no rade odom ye nda no anopai wo de bompire. Father, in the name of Jesus, Father, we have asked of you. We have asked of you, Father. We have placed our petitions, our desires, Father, our supplications, our requests before you, O Lord. Father, we pray you shall honor us with a testimony. You shall honor us with an answer in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, the word says that we should ask and we shall receive, and our joy shall be made full. Father, we pray in the name of Jesus that Lord God, you shall answer our prayers in the name of Jesus. Father, Rakada branta la da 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 bala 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 de bossa da branda de ya bala de bossa da le propada la libri ala baba. In the name of Jesus, Father, we thank you and we know that we have received our heart desires in the name of Jesus. Maka pala branta la da ba rada bala branda de bossa de ya kada de bele de bossa da branda la da ba rapa la branta la da da da. In the name of Jesus Christ. Na yakoso akaya hu se ebri betumi afre ibetumi edi kita ho ibetumi ene wa bopai ibetumi asre rade doma mawo bibi shawoso bibi kura wumu
Bibi empesa obetua so atene awurade nan ase. De biara you are under some influence. Bibi kasa ne kasa go so say gang fi awurade nan ase. Yeri bompaya no pay. Ema yegu so resre awurade say awurade ma yin finish well no man yan hoden fa nto aso yi. Saa fu betumi afre mre bi etewo so. Wa fight to me. Addiction be to us. Wa fight to me. Strength to move on. We take decision be amerade. What do baby I want say for we are say decision not taking no. You are losing your ground. Yeah say you should go back. Wa fear go on so sanko tafre wo fe no because of pressure wo nemu anope erade enkasa anope na ye mompai. Lines are be free 0551667755. Who you to MTN 0551667755. Who you to Tigo Airtel 027-019-1971 0270-19-1971. And know your line. Who you to Voda 0205-818748 0205-818748. All these three lines are activated for calls. Betumi afre emubia betumi afre emubia no pay. Betumi afre watching radio check. What do you pa about? What the pa about? What the bottle? Ya say nyame ni ho. There be a radio ho. And no pay. Yamon pay yense radio ho de mau. Yense radio ho de mau. Bibiri tata, bibiri shawoso. Enti wa ho de asa. And a pay Yakoso Astra Radise, a radi emesrao and a pay. Which me a friend, Miss Antitimubio. MTN 0551 667755 and Tigo 0270 191971. Also for the kind our line no so. Yamakaba Okuma 97.1. Anidaso. Ewo Yesu Kristo mu. Asumde nka. Enka mu so. Anope mama jeli. The man just said the children the man said nya bring na bosom side. Nchom popo ya anope me down. No more me about no more, Naman Sanka, Naman Soul, Woman, Jesus Christ. Damas. Ya bebo home pie, Mama Julia bebon pie, ya bebon pie na enter crowd, because we're tea, ya bebon pie for home. I still about the silver, then Kai. Ya bebon pie for home. Ya Makaba Kuma 97.1. Hello? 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 Okay, went to me in Naso. Went to me in Naso. Ube to me a free 0551 667755. MTN. Ube to me a free 0270 191971. And Ube to me a free 020. Hello. Emo akwaba okuma 97.1. Anidaso wo Yesu Kristo mu. Pastor Zenka maso. Enka won so. E mama kuno do face e bidu. Na mi sha mama kuno. Papa wo de mesra mu namba Bible bi ban na mu wan. Eye me mama program bi mpese me in December we. Ya plan ya be 2 years ago. The plan na jego plan ma fi de. Be man pese oye. Na nka esi ho because what they time ka wo fi. Ti de mesra mu am Bible. If you say in December, you have Christmas in the choir. It is Kaisicasem. The money program is Sicasem side. It is a Canana, with Miss Ram, whom I'm on Bible. Yes, God of 11th hour miracle, 12th hour, and Centennial Home. Koswa Gerardidi. Now, we need to do further discussion near Shese. Apart from say ye gusuru bompa na hubwa bimbi ni betumi aye enti ye pa betumi asa Fred the same line ya
na briefly yenkasa yenche wo studio henti ye pon pepepe na wafre ye bebo mpai pache no bebo mpai ye no bebo mpai nti koso agina so no bebo mpai Yama wakwaba wakuma 97.1 Papa mpacha sunje nkan so mpacha femi Christian makase fie bru Papa mpacha mpese mo bompa mame Ukuta bofra ba ko papa ma bompa stro boa fuminya e ka chichiri me firi nkrofo nyoma papa fede mi tumi nya me ho hye metuwa na bibi kire me se nya me fikure nko na mwe pie ni hono Umompa mami na already yo boafo na kana medde no minyi kana minsia na fe me hu tome na me na me ba ni sami ntumi shabu frana Okay we try for yere bompire Felicia Gina koso tie radio ye do be bompire sia wa mama ati ye no be bompire sia yeah, that's it. Yere traso mpa boom yere bompa ma Auntie Julie yere bompa ma Mama Kunedu yere bompa ma Felicia yere se rade ebuye pon ema wo na erade akasa sikasem ene ahochi bi osefo no ebefa so de atete won befa so de ahwete won anije no yesre anope se erade enkai ne mai ewo Yesu din ye bompa erade enkai ne mai We are praying that you shall remember your children in the name of Jesus. In their distress, O Lord. Father, show them your grace, Father, in their distress. Show them your grace, Father, financial grace. Father, divine intervention, Father, that's what we pray for. In the name of Jesus, Father, we pray that you shall send angels, Father, to help in the name of Jesus. In their time of need, in the name of Jesus. Father, in the name of divine helpers, O God. Father, financial breakthroughs, Father, marital breakthroughs, Father, in the name of Jesus. Whatever be their needs, O Lord, and their wants and their desires, Father, we pray that you shall answer them. Father, we thank you, Father, open up the heavens, and Father, pour them out a blessing in the name of Jesus. That their joy may be full in the name of Jesus. Father, their joy may be made full in the name of Jesus. Let go, Marabadi Shahada, in the name of Jesus. Father, let your word, manifest in their life. Senya Mose no bekasa na nenim asesai edin bi edanoso isane kabinti no wo Yesu Kristo timu ene pepasa na yedi abuafo that your word is made manifest in their life. wo Yesu Kristo timu wasema nti asese wotu ya kanyina eninti yenyem kwa bien eninti na no pay we declare into her life that she is not a slave to God to cover Yesu Kristo timu manende na name of Jesus. Ewe Yesu Kristo dini. Amen. Yembre aka eye kakra bi de nanso yebetumi apeke 1 or 2 calls bi ansana yembre nesi 0551677755 0270191971 0205818748 yebetumi akosara Anidaso Yesu Kristo mu. Like many sudden situation like that. Every sudden you start ayaresa. The sound of the men na say I don't so question boy on mobile. Absolutely. And I'm Mr. Anna. But now I'm question woman and Baho by maybe she now. I'm Mr. Anna. Mema also for penny senior nanu tiano no abon pay ama also for ataje bebom Nyame kronkron nyame tomfo awuranom awrade wo a wadom do soma wo ma waba wa kuye ne yede no ba wanim o Jesus
Erade so ne bemu erade bo ho ban erade sawanyare yare biara ewo waba waso bia na no pay ye de ne ba wanim woni atro no wasemu se onkoto na so ayam bone wo ho na moko dua no so se ye wama ne bone ayantra se matrene na wona do mantampia se nyare erade wo mantampia mu ayare sabdo no bi yesre de ma waba wa no pay ya ano pay sawaba wa yare mayen Kristo san yare mayen na erade kure ne mu one ne ba erade na ye wona dum erade so mensa na fa wonante so mensa na da kan wonwe fa watabanka se kata wo menso na ma won bambo kese e wo Yesu Kristo na zete ne ma rate na ma ensi wo mayi obonefo no hyehyede biara etie wo mbia nso ye gina odini mu twani nyina mu Yesu Kristo din mu erade asomdue enkan erade nhyira nkan erade bambo ne na yaresa nya wo dia Yesu Kristo din mu ne ya bompa amen Amen. Amen. Papa me da na ministra aha and yedu besi yembre aso ti aha ne yedu besi anopai Kristo adom radia srafo penina osma won ema won obedi dwumadi yen papa penini Reverend Peter Ataje oye district minister ewo Ebrew Calvary congregation na yenu aberma kwekwo fe aboaje Emmanuel na Duke Fifi Sonko dancer na anopei nyamiadom yenu hyiae na ye enne ukudam paiboy ebrew ye besia hia abompai yawoda strength to press on yehu se bibre na ahoden ekofam bibre na ereboto won semsem erekoso na so anopei nya yede kan se koso ma wani hwe Awurade na Awurade bedin kunimama kai se trene na Awurade hwehwe afimini unina ho ye momoden se nia atibia ye bema ye ni beku trene ho na yetumi etu trene anamon ahye Awurade anunyam Awurade asomje nka wo ne wofifu nyina Awurade adomini wo ne wofifu nyina achi na ewo ye nimu yi Awurade mfa ye nyina ntwa aha ye okuma 97.1 dumadi opehini a ohwe so ye papa Kofi Anson Bafo na nia owo master control room ewa yenu aberema Samuel Kwadwo Akwa nia ye na friend Zigibi nia minshira ebusanfu yi ene okuma adwumayefo nyina Awurade nshira wo so awutie ye na nya me admo china so ye besan ahia na fida ya to aye mpaebo no so na menka ho oma wo senkyerene na nia wabisa anopai onye ni nyina mawo ewo Yesu Kristo din mu amen